Seya amai no a eba no kokwa wo mu edua enya no duduo mu eyo my Ghana na Ivory Coast na say no European Union de kokobo emma amai mienu ese kwan omo efa so eye kokwa adwuma no wo mo enhwe ne nsakra ye sanse wiase no ekọ nanim wo mo tena ba bia mo te ne be kakra no wo mo de my Ghana na Ivory Coast kokwa ne be kwa kodu adwuma so entumi enkosia de wo hodom na ebetumi no asi akan ebeti ato nti wo mo hwe enye nsakra ye European Union and the Ato Ghana ne Ivory Coast amami enu enim so omoden se obeyen hye foforo a ebema wonkoku a wodua no ebegyina ne naso na enye sika e wadwama so na wonum ede nsam itudwa wabra wode na enu dwumadi esi ho ya friend koku for future na wonum ekyerechire omanfo kwane ya koku dua ebefa no ntoma pefra e wabibrem e wonkan ena omu ede sansemi eba abonten na omu kira nua otwagu basa no se omu ahwe no mantu ase e wo man ene Ivory Coast man mu ebeka koku a wodua no pa ama koku no eswate abafom na ode atodwa se koku anonom yare no nso eyade a eguso hadwene pa enu nti ama koku no dodo a osenka akuafo nya no wonum nya ne saa nti sempanimfo anhwe na wonum ampekwan befa so a jensuruku ye koku so no ometu ase no eno nso betumi ama koku no nebo abafom